Tuobodom enye kuro ketewa. Ye ma Tuobodom aman hina na enye da kuro pebi nti ya Tuobodom benya man hini. Mantukwa Tuobodom. Mepese ohwe wo ba apoye pa. Chireja Tuobodom. Amampe Tuobodom. Menim so ate ba bi afra duma. Duma ni nyina wo Tuobodom ase. Tuobodom nkuro a pipa eda so. Uko kuro bia mu a yesi ye wo titles bebre in land. Nemum the highest authority, the highest title was asase rest with the chief. Asase bia mo tete ye Tuobodom entimi happen abra me mahimfie enim ho bi. Menim sa akoso na sa akoso dia ende na mre aduru se you go back to the drawing board na ye koye de esese ye say Achiaa na emui ensese si ebekwa akotete nsa ase no abra me mensa enim abra me ntwire pipa abra me ma that authority say Johnny ma omranti ana wankase di animum ye nkotete asase mesre Mpaninsem TV. Awuzafo ene ebisua de kakra na mahu video bi ewo abel fontintan video so efa Tuobodom ene nkuro atwa ne ho ahia ene ebedi nkomo medi ene kofiafia ha Mpaninsem TV so na no first time and subscribe like comment na ehye efa ma me sanse ene no ensem bebiri na mpese edi nkomo ba don chiro no fafa comment section wo sanse onso die ni hia pa se bibi chi wadwuna wadwunche bi so abro comment section ni so ampacho numbers na da screen no enche on right side fafa na mensabeka say voice note say direct call ni na ofremi a wonsa beka na afi yetimi edidi nkomo straight away ayonko Tuobodom wo Techiman of district assembly no emu man hene adwa na Tuobodom hene na Takyifiri-Kokoo beye man ono na Tuobodom man hene na uzafo wodi nsem bia to district assembly no anima ehia se nyina ebecha na ya ideas to na yaboa na afi etimi atumpo but then before say ebekọ nsem a Tuobodom hene adi atudwan is a one person maybe in particular my penasem to the sense oba ye nche bet so hwe nneoma Tuobodom hene asase se oye ewo Tuobodom ne mpetemu a wosi ultra modern community center enya sekweto esupa esuye papa mi akasa mede mani akwako hu bie makwakotwa hia wasisi pillars enche mi warehemu se mrepam se ekwan no tutom na adonfo so boa no a na Takyifiri-Kokoo beye man betimi apagya sa ultra modern community center no edi esi wonum na Tuobodom nso timi anya ntoma pa edi efresanse Tuobodom ye kuro a acherepa enso kamia se kuro no nsamba kumienu mentimi ho ase nsasesem sama se kuro no unshada nti kuro ni din atase unti kuro ni din eka bunu kuro no bunu east region eka bunu kuro na eba nsasesem ni ekonwasem ni ahensem a utimi ni Tuobodom film say got to a time cry some years back wabra na Takyifiri-Kokoo beye man betna Tuobodom akunya kase yi so no na ensensem bebre won ma oni ono akasa ni nua Techiman na akwaye mentimi ho ase na nei ofam akwanso ne nhihie mu no amazise ntiase aba ese Tuobodom anya na somdwe sanse se ye ka kura na ahensem eteti won baako a Tuobodom one of them na Takyifiri-Kokoo beye man ene district assembly no DCE district chief executive no Achiaa anafi assembly no Achiaa oho na himfie na wono omudi nkomo etrom kwan ya nsem bi koso a nani enso na se enya ade a ababua ama ade asomdwe aba Tuobodom eni nkura etwa Tuobodom ho sha bare se no so se Tuobodom ofuman
atwa ne ho ahyia Boyam nkuro be enum asensia eno so ya aman no mo so di wo ho a wonum nyina ahye asante ase enti eba ne se ya na plus edema asanteman traditional council say nananom amu asanteman traditional council o se mo so amu sa papa wa akomapa nimdie ene etuho acha adwuma mo pese mo yede boa nkuro nyina no mo so metimi di aboa enye omo nko a ye nkuro bi wono ma do omo nka asanteman traditional council but wo hwe omo neoma omo ye ene se de omo si eka omo ebomu a o se yede yenyasa ne nimdie promote wo mo nti me platform we de not to promote ahemfo anase nkuro a ewo eye asanteman traditional council alone na mom uye ohene say eastern say western north eye Bono ene ahafo a oframi a de opese eye na eye nkunimdie na enye se bi produce eye ntokwa na mom ade asomdue beba be ma kuro so afa no tuma pa efra no we are all out ebebo ama kuro so tuma afa no tuma pa efra come back to Tuobodom Nana Takyifiri-Kokoo be man ne nsem a ori atudwan this chief executive Kokoo hia no omanu hu say seven producer ye won saase bi ho no ma eye ono oman hene ede ma Tuobodom traditional council no ono ene wo se ohwe say ne nsa saase na emom kwan e be fa so a ebe ma kuro ni so atimi develop ene hia na ekoba say ye di asase ma obi na oman hene ensan hyase oman hene enimu hwe a abusafo think of it say o papa japade obi aba so oba abaji na nipa na oba abaji no na o papa na nkasa na eye na japade no onimu hwe ampacho wadaro ma susu ampa say enye nyansa ni nimdie na ade beka no a me nye sure say ebe ya hoguno so ebe kwa kufa ntokwa aba eti Panin John Dramani Mahama Minister of Lands and Natural Resources mo nyina mutu ho na mo mboa se won ma yedi dibre bi ama wonum Panin ade tumi bi ama wonum no ombeboa na afei wombe hye kwan ya yebefa so anananom ahemfo ebetimi anya omasumdue ewon sasesem ho esa sese ko ba se district chief executive akwa akosia ohene na bekom na asase bi wonum asabi producer aban no na edina sa ahyase na emu ohene a ono ti asase no so enim ho hwe a na ekwakoye se enya de ehye nkura ti madaroma eho no Panin na Ministry of Lands and Natural Resources madaroma mo hwe na musisi sansensemi na fa sundwe ba say ono no obetina kunya so nche bet wo hwe ne nyoma pa oye ene kwa ofa so awototo nyoma oye man of peace man of justice eti yamwa no na adwompa wode bebetena Tuobodom akunya kase ne so no wono so wentimi mmua ma Tuobodom ene nkura atwa ne ho ahyia nyina ne nkura hye na se nyina no entimi mpagya na Ghana yehu nkura seven producer yewo history wo mu yewo enyoma pa wo mu no yentimi hu na yentimi pagya wono na omso ntimi emra kania no mu esanse ekoba se de bia entokwa ene mentem ho ase nkyiniwahyew ana ekoso wo san kurokuru ni ma I don't think say de asomdue bebre kuro no emre bia na etete Obodom no na oni Techiman tokwa but ne asomdue aba ukoti Obodom a free unamu obi ame ha wadwen etututu obi ankoso asase ntokwa bi ankoso nti yamwa na de na Takyifiri-Kokoo be man Tuobodom man hene odi atudwa no Panin woni Mpanimfo district chief executive minim se wate na emom kwan ofa so address no ana ama mani aso a mepese me de ma no tum bi na mahwefo so hu de ekoso but mpese okokotie video no edeba na wotie wi a abusafo ma hu se ampa ye wo ahemfo a omo asomdue na ye wo ahemfo a omo pe asomdue ye wo ahemfo a omo de no kre ani preyo ana omo pese omo di bu man no ma konkro Ghana etimi fa no tumapa edifa Honorable DCE nsema mepese yedi ho komo nyina ase nananom ne nanahema abone nyina so na metachi o mienu miensa bi de edi kan
Agyei Tuobodom tetenone wo kuo bi a na from Tanosubin Traditional Council wo ba Tanosubin a wobenya Tuobodom wobenya Ofuman wobenya Tanoso wobenya Tanoboase wobenya Nwoase wobenya Nkyira Branam sa boyem sa subin su number 1 number 2 benya omu nyina anda Tanosubin and ukwohwe document wo under Tanosubin abon se nkuro na wo sa nkuro nyina obia wo nkuro a ehihye nase a nye nne na ho asem eba de me kan etwa kwa Kusi a me de ma na Kusi wo physical planning and reference more special physical and special planning officer so Tuobodom enye kuro ketwa ye ma Tuobodom aman hina na enye da kuro pebi nti ya Tuobodom benya man hine ye wo nkuro bebre na wo Tuobodom ase ye wo adutokuro ye wo adutwie ye wo asamahunu sa number 1 number 2 dade ase even assembly kra ohwa no eya me fa ne se mabusuafo nti mentu ho anamo besine ukodu droboja nsa ase na oho ni nyina me pese obekwa akopeta no boase ni ba ko obekiro so odo ho me nananom nsa ase me nananom na ado from yid besi nanaja siwo akrabo nse no kra ya abusua no kra ase asan atwa ho twetwe we ne do ha kind of thing droboja eye Tuobodom mantukwa Tuobodom me pese o hwe wo ba apoye pa chireja Tuobodom amampe Tuobodom menim so ate ba bi afra duma ni nyina wo Tuobodom ase Tuobodom nkuro a pipa eda so sikadua ase kroba ase dade ase mantukwa ni nyina ye nkuro a eya ande Tuobodom na de efe ne se adutwe kuro me nananom ene kwa chichiri kuro no nti I remember say those days emisane na me nana ba ko wa na efre na adutwe asabre na me wo hwa me nana achema wo hwa say nana mu na yenko na yenko chia wo nana man ka ahwe minimzi ewura adutwe kuro no mu a na yekwa yensa left wa me nana afie wo ho first house owura adutwe a obi ofiri baabi be pre adutwe bisane se adutwe kuro no kuro nim ho de ben na we nyina me ka kwa Kusi bibi luckily my learned colleague is here ukokuro bia mu a yesi wo titles bebre in land namum the highest authority the highest title was asasimu rest with the chief Tuobodom enye baby a manfo beka se omo wonsase obi oti Tuobodom a owa asase bia de okodoye okosi kwaye kosi mfofo a ne nananom na mo mudikan obi ani asase de okodoye nti se tisade a na the highest authority the highest title rest in my studio and the na be here say physical space and planning unit no asase bia mo tete ye Tuobodom entimi happen abra me mahimfie enim ho bi menim sa akoso na sa akoso de a ende na mre adru se you go back to the drawing board na ye koye de esese ye say Achiaa na emui abebuo ni nyina se ye chen ni nyina de yensan yechi baabi ahwi ase no na yensore mfiri ho na honorable DCE wono wapanfo ba ye senior ka ho na momma physical space and planning officer NTSS asase bia eye Tuobodom ensese si ebekwa akotete sansase no abra me mensa enim abra me ntwire pipa abra me ma that authority say
Johnny ma omranti ana wankasa di animum ye nkotete asase mesre ene ye nkomodie die di nkomo ne se ba bi a ye chia ye ntene no se nkura mebubu odin eye adutwie adutokuro agenkante sikadua ase kroba ase dade ase mantukwa chireja san number 1 san number 2 asamahunu amampe ena duma ena drobwaja sa nkuro we nyina ye Tuobodom nkuro obia ni wo authority owo tumi bi whatsoever was sa nkuro iso enti ensese sise ye kwotete sa nkuro yi mu bia ansase a Tuobodom Panin ne ka ho na eye me office enya awe me kan bibi enam se ye do ye hunti ensese ye ye hu achinye enam se ye do ye hunti ensese ye ma legal tussle ebeda mahimfie ne assembly no entem niema America nyina me dese ne mo ba me senior ka ho bia moba ti de America mukoduru na mu bisa ensese senior nana kan sei na sei nete obabie ni nyina so a kire mo. Luckily for us and the landlord aba obia ntimi nkwati a kire se dan me bie ba bi kire ansa na obetete asase yan hwe se was 2 land secretariat for which our hu se matibi ba bie me de wa se de obe bia no fafa office ho na yen mawo green light se kwaye wadwuma si efa akire emabinum akwanya ma omo kwotete nsase na yesan akono na de pinchen oyene dabi eba sa da bia na ama assembly ni din isai na kuro ni din isai mebesi twa sai mu de san wo hobie a mepese ye ka ho asem eye nananum nsase de amamo I will say it on authority say me bedi akonwa wie ye Mr. Johnny what the people ne buy Emma me no mienu ntem ka jo say asase nananum so mama mo aba 150 acres no for assembly na ankasa about 150 ena ye ba cemetery de ne na ye 55 enam say obtutu anamon baaye enimi bedi nkomo na one nana hima di nkomo dadanti na enye den because mabetu bibi ena meto aso na say koba say so nkomo oba me edi ye ma green light na sa wo san free makonwe achi ekoma obi san koma wo tumi foforo dia it means na me tumi na me de ba mu no wo mpe tumi ni ntie se ye gi asase ne to ho de san di hobio anya hwe ye nyina yenim from the north to the south to east west ayi for samba for kan bibi se nankasa krobia koduru ma ba bia ye nananom awia ye si omo nkasa egu eye amusiye ye mfiti da krope ensa amusiye no ye ho ade ye amamre wo ho yaye ansa ne abodawura amanipa na omo adehia gu ono omo apekwan ya omo befa so asesa omo nkasa ade akogu amusiye foforo na ye nhwe da krobi mi wo ho na menkote a obi gina asase su ye adwuma monko bi se nipa no nya atumi wo yesi Johnny na esen pipa ama o ye adwuma me question me bi say ne say Mr. Johnny se amusieye yakofa mu no me be di akonwa yi 10 years mai na amusieye a ye gya yisu 10 years mai yetimi kotu ana ni yetimi ton ma obi enti me pen tokwa me mpe haunti bitu anamon se yemfa nko court akiri asem de nyina animsem na yaboa kuro na ya hakuro no Ejabusuan na watie bi no na etimi kwaba say district chief executive DCE etimi ade bia eye nananom dabre ye de amawon ni kire musieye ade koma obi na yetu ade free one ma I don't think say eyobuo ni ani de ma ye nananom a enya won ba bi eko san say
enya asomdwe se wo ye obi ate sunsum samase a onhyada emfa saa nyoma we eni agro obadwene nananom ho adwene wo nananom dabre ho se even kra no se ye musie ya enya adwuma biom se de omahene eka wo ne kasa yemu na I don't think say ehun benya say every time within a space of 1 or 2 years 3 years na ye kwa akotu e de afiri won wa bra se bi praduasa nkase ni ade ene omamana no yenya baby papa emfa ma wonu so wonum ko enkonkoda ni omahome se bi praduasa susumsam eye adwuma ntina nananom edru daboni bi ho ma wonum kokogunsa edru enabi ho ma wonum ebompa yi apaye edima asuasuo edima enua ne ahohom se wonum tai kronachi na enemapa nananom a edinka akro eba beye no wonum so ntimi entu aso tiabusafo we dia ya sempa na Takyifiri-Kokoo beye man Tuobodom man ne nsem ode to DCE anim no I think say o se nyina di anotum na yeboa na ede asomdwe ba san say Mpaninsem ba ko enchire danfo se wodi wanotum bia eboa ema ye nyina yetimi epagya oman no tumi nya baby pa edegina lemum enye de oba bedi atem ezi ba cho say ufi say oba bedi atem a de fatena ofie ufi so oba bedi atem so enfo anu ntum tena ofie na edwene ho san say Ghana no baby asese Ghana ye duro no e asomdwe e kroye e odo ado se nyina ye de kabom ne de pagya oman Ghana no na Ghana so etimi fa no tuma pa e de fra aha ana ensema me hu ye ene ensema na na kache DCE medimusi esanse eyensempa penisi de ope ade akokotobo yenye na bro sanse se ope ade akokotobo dia esi de ye wa bro da sabu akoba koto no beba mkaka na mso me de Ayankwaa anom enye de ope ade akokotoko ni nyina awase ya ho harika saa so nti yaka ade ato ba bi a enikwa se yaka no na emom de ope ade akokotobo se okobokoto a na wenya ade am nkoto na enuma oche nkoto na asa de akogu fom omu nyina betena akoso omubom eti de ope ade akokotobo eti we eya de sua ba ko amede etai ene enkomo no echi abuso me din ko fia free subscribe like comment na share na emu kan na so se enkasa he ba center adaroma ana mo bo ame ene metimi di sa videos e bro eti bomode a na ne enkasa he ba center Dr. Panin eni nkomo na mo gidi wa rehwe mu se wa eye yare akra betena so diabetes pressure eni yare bia ye honhum yare bia ofi se wako a enye adwuma na unya yare no pomasi bi no wadaroma fre enkasa he ba center na omo so ebeboa ama wo so watimi enya oyare no puma sibre na wo so wade ho na bibia atimi akoso wano edi ama tabusua yare usi emipam ebesa so hia na kuma aka chi na edi ababeso makra Mpaninsem TV